wo mo se ntafo e te se boso ntafo ya wo wo mu ya wo mo omo te se boso sa oh yes ntafo e te se boso nti oni omu ofi a eni se odidi ja won eni se odidi ja wo ewo mu wo mu aye ewo mu wo mu ye siesie ntafo se de siesie boso mo no aha eye Ben Gift Media medin ene Kofia Mojansa ochia mo bontutu sabi empani so ye bi na anye ya ateteko atufo emra etwa mu me ne Mr. Benyane eba batwetwe nkomo bebre efa ya mamre ne yamane ye ho sene ya yesi ekura ye mudi mu ankasa sabibifo ebre gu mu afede masan aba ne nchen bi mu ise nipa no a efre no se san ko papa nchen na ntwetwe nkomo na yentie sene anema eko fisa mamre ne yamane de bebre nye krado se omu beto atwene nti omu ne gi amamre ne amamre ho no epiame se Kofia mokɔ ne nchen na modwetwe nkomo na maame ne nkomo papa ne nkomo no ede ene ntina matra eyeyeji nkanchena ketegire nkuro bebre na maba bedu ne nchen ewo balai mekɔ ne nchen ne atwetwe nkomo ba ko mienu bi afa ya amamre ne amane ho sene ya esikɔ bema enam se ya ba bia mo akɔ abanso ya ekwan so bɔkɔ de ble ne ya bre mo kwan no na mama wo monhwe no monye ma mo na aja ya ben den bia wa ben sam enye easy ibetwa nsu yi ya ye tra ye free makango eba ne de em se omu agu ho no so kakra we ba o se monfa power no hye mensa oba nso no ko na etia we so ba o se monfa power no hye mensa wo de ma na no so ko me etia na etie fi salaka eba mfuturu nko a eba beduru kum di sa na eba beduru pandai enye easy kura abusuan kwase ho Ben Gift Media ho no wa like na wa share wa subscribe na obi nso a wo pe bi ahwe ono so anya bi abrini abi nyina ya de bi edituma na won so onsa aka no won se Ben Gift Media yaba na oy yenko dwumade nso Mr. Benyane mpom te sen nyamana dom na no yaba yetwe nkomo bebre efa yamamre ene yamane ho na me question ba ko a me producer eye David Lewuya Gane o se me misaw na o ka se yase obi efie bosom ho ana sa atumi no ho na abusuafo no afiri mu kɔ na wo fie ho na nipa ne se ono de sebi okwa asɔrenti no ontumi masa abosom no aduane ndi ne sunsun so bi wo ho ampa sɛ ne ayɛ ka pepa so no korese sunsun so bi e wo ho pa se abosom wo fie na se wo nema bi a wo de mabosom no na se edumbre bi na se nipa no wo twem kɔ na mo amaka fie wo mo se mo masa abosom no aduane a mepacho ebe be sabri bia free mo ebe meme mame na kofa baaye anam papa na kofa baaye enye me na me kofa baaye na empo ebi mpo a me nyini beto saa de no efie ho okay na me nyini ye no ma mfa me ho anwuram se me fa eye Kristosom ekwan so na se mo afiri mu na se menini ni twa kan ade na obabi sa bibi firi mu ho abra menini ni twa kan bia mepacho abosonsam abosonsam Kristosam so Kristosam so Kristosam Ipacho o papa wa twem ko no no sonsom kra enja se wa ja bibi ato ajapade a o papa aja ato na papa ne tiase no nim se saade no meme makoma anim na anase me sunsum ye ne akire mempe no yes obetumi abeha me wo pan obetumi abeha o papa no obetumi abeha obeyi neme bi adade even asori mpo a okono se osofo no te sankra on to me yin free also because sonsom na anya betena also asofo ni bi ye powerful prophet me powerful asofo ebe ye powerful omonse na abosomfo Mr. Benyane oh yeah controversial issue pa na asofo ye powerful crowd on se na abosomfo sa oh na se sonsom na betena wo mu dada o papa saman no abetena wo mu bosom so ne sonsom no abetena wo mu nti ebede na osofo otimi ayi afri wo so nti yamfom so se unyi ni se yamfom so be kwa akofa saade na bafie na obeka se me de me man me yire me man nyina ati e de akwa akohye saade na ase embo mu ho ban eno ne masa obi akomani achi no kwa asori mpo a na akwa akoba se sinchina ade ne san yedi na chi no nti unyi ni se yamfom so se awofo ne yesa me pa cho enye mfom so se wo be ninji ade ho na chinchina a wodi ni me pa cho enye mfom so eye dan aso o se chinchina twan ono omba mbedi echi a still no sonsom no of course wa born din
ewo ade no mu ntimi tun aka kyerɛ papa sɛ ma mbo mi din fa nhyɛ bosom bia o ntimi ka nkyerɛ no o papa edan a o papa no nti ono e de odin bɛka ho ba wo se wo nsom a ono ontimi nkɔfa wo kyenkyen atwen na mbom emre no so a enye obi na bɛka kyerɛ wo na wo bɛba emre no so a wo na wo bɛba ebetumi aba sɛ yamfa meti anhyɛ aseɛ enso metumi anam ma bosom na aba abɛbɔ me ho ban wabra me din meti anhyɛ aseɛ mempɛ na sɛ mokwan bia so me pa twa ane bebre wo sa ai ɛna na wo ka asɛm ni so som ɛna aba abɛma abosomsom akɔfom sabre ai wosi sudua krisosum ama abosonsom akɔfom ene san ne ho ana sɛ obi wo ho a ɔkɔ asɔre nanso onye kristoni wate mase ɔkɔ asɔre nso onye kristoni ye wo kristosomfo omo esom kristo ene na ye wo omo a omokɔ asɔre so ye bɛdan ne ho oh obehu because you see dua no na ba na ekire dua kro aha nti uko hu mango a eso ankada nti ebi mo ntade afita na omo hye ekɔ asɔre but susuma ewo no anase ni gidi a ode kɔ asɔre no mpacho ebi ne ho onye kristo ni ade nti na na ama abosomsom mo makɔfo wo se de ade nti na no mum na ama abosomsom na akɔfo aha ama abosomsom akɔfom ne san yepe nipa a omba beta echi na ya som bosom no nso asɔre nte no ɔse da bi ɔnka ho na wayi ne ho afrem sɛ yɛwɔ freedom of worship ɛyɛ Ghana ha obiara wɔ ne ho kwan sɛ otumi som a wɔpɛ ɛyɛ no korrect kramosom wabosomsom ne yɛwɔ kristo fosom ɛnɛ mpo ne yɛwɔ China fosom saa Buddhism ne saa ne manema ne nyinaa koraa ɛnɛ ne nyinaa ɛba yɛma mu obiara yɛ som a obi ntumi nsi obi kwan ɛwɔ ne som a wɔsom ho eti adan na wo bɛhyɛ obi sɛ ongyae ne deɛ na ɔmla medi mu deɛ akyi sɛ bɛyɛ no no bɛdɔɔso me pacho enye ohye because wa ohwe a nema ekoso ewo wiase mu no ya ye abosomfo no ye kwanim ye do ye hompo sine akristofo yes ye da ye hompo esine akristofo yes and me den sabese ho a metimi afre me nyanko bosomfo se bra na yenche na yenum ono so onum a ogokofre ne yonko se bra na yenche na yenum bibi wa anom bra na yenyina enka ho na ye de ejide echi ata echi ana se yenyina ye de odo aba ho na ni ewo ho no wo de be ma me so ni ewo me ho no me de be ma wo sana kristosum tio kristosum entesa kristosum tesa entesa se omo ye odo didie ato nsa afra ye ho didie metimi hu nsa pa nso omo firi asore den no mo pe ni ewo wiasem na ye no eno a no mo ba be ye ade nti na wo kasa ni amommo ye ni ye aha ye kumu nkoko a ye ni omo nyina na eche na ye mfom so se bosomfom be kuma akoko enye mfom so na se obi beye bia na wo kasa ono no obeye nti ono no ni kristo som na nye papa de me pa cho niam ti a me kasa na se even asori ana ye ko no obi oho obehye da atontoma foforo entoma foforo enam oni obi ntawantawa na se oni obi anye agreement kakra bi obehye da ato entoma na odi ade ni yonko netem okay yes ewo asori dem sa bebre nti se o sa nipa no sa oni ntoma no ono be ne den ono so beko baby ono be ba ye hompo aba be petumi no no so anya ntoma ese ne wode ya no nti wugidi se abosomsom atoda ya na ewudie ne etirimoden bi ewu oh yeah ewo musa awudie eni etirimoden sem ewo abosomsom mu ni nyina ana sere mba so nya ni nyina but ewo limit bibia wa limit ade ntina wo kasa ewo mu wahunu bi pen se wo ye se be wo se oh sei na abosom ni tumi ye sei na nyonko bosom ni tumi ye enti metua kasa awudie wa abosomsom awudie wo abosomsom nsan me pa cho se obi how ewo abrabom na se wo de baya so ye se yen yi ne mfiri ho me pa cho
prekope say you betimi ayi na afro because eno enka wo di no ade na mon spare nipa na mu de esum ni ekude di kunipa yen spare nipa no na say Christosum yen kunipa wo mo ana Christosum me because me nye Christo no ntimi hu say ye kum nipa wo Christosum because obi wo ho se okọ asori mo na ye ko preachi ye ka nyamesam na se abetia wa hwe obefa ho adwen saa na odi akọwum okay me hu nipa bebre se ya preachi se mo na tia no yes e dey abona kutia na ma adwenje nteka abebo no oh yes ma hu bebre yes se wokọ bosom ho na akọkọpem wa abosom ni bi saa na meka no mami ndi kan mi sa we ansa abosom no yese omuti sedipa lesa benya na wa hai sebi bia opema meme pensa mi producer onum wi me director bia ono so no otesei saa na tie se e wa abosomsum se ne obia suban na bra bo se ne tie saa na akwa abosom a tie me pacho endesa bosom bia ya bosom ne se bosom wo ho a obekunipa bosom wo ho be din se obekase wo kunipa ene de ewo musa se bosom bi se o di dabi onye but etobre bi se ye ni brisem bosom no anka san be shada ba wo se me pacho ne ye wo ya no jai ne ye wo ya no jai so no ebe ka sa kire o even one ka san wa dwen be kire se ne me yi enye emwa bosom no na e ka kire so no e na ebe ka kire se jai na se wan jai a ne betu no nye sinya se bia wo sheda se no se me kire ne se bia me de Mr. Benya na akobosom wo se onku no bosom wo ho a nye ne de no se okunipa obi wo ho so ade na wo ba yen ye ho na ha de mo ye bosomfo wo bosomfo yen ye ho ne wo akomfo ahamomo wo abosomfo nyina nso ye abosom ya okay but akomfo ne se wo be ma ye wo komfo a utumi etare ne nyonko bosom ne ba utumi tare nyonko bosom to no twi no te se ne aye sei obi ba no kokom no so a wose mpacho ma me wi obi wose ma me jot obi wose ma me nsa obi wa na bosom ne ba obetum nsa gra wa kro benum ni nyina afu ne ma me ka se ebi suban ne yesu te se yenye de wa ha no enna ma me ka sa no eti obi ba se kuna yenye de a wo ye no onku no it is because omo de no yeso no obi ane na bosom na yeso no bosom bia ne ne to me limit yes ene de wo ka Matias ye wo ka no na ma asem no ma ante na ase yente because ene na wo ka no akonfo ebi mutumi num jot no tumi ma na tumi ebi tumi num wi no tumi ma na tumi ensa no ama no power ewo mu saambo bo ne de ba nuro no tete no do bia wo ne o yenti yesu a eti o mu se me de asei ni wutumi ko ba bi ne aka kire se ko so masi hana saa wo ho hawe de osomasi na ebetumi aboa wo adan na wo ko na se osomasi boa wo wi a yesi ya fie se ne o ba ya afa bia pia water ba ko fabra fabeda ase ya kan ye nyina nhyehyeye no agye atum enso afe no so a na saa bosom na ba bebo wa werefiri wure mfi se bi obenya kwan akun me pacho enye bosom enne bo wa werefiri se bosom no bo werefiri me pacho da bi bosom kan se wateda oh mate atisem but bosom en shada mbo wa werefiri bosom ebuwa nipa na obuo wia e wo se won samra na beda na ase so wan beda na ase enye bosom na bo wa werefiri me pacho na ye wan kasa ebia anije buro so anije mu so na abrofo se me abrofo wo where the be say greediness okay greediness say ungratefulness say wanya wie bosom no enitumi bia obetumi abaye obibi nti
se wan be da se kra de na abosom no be ye Mr. Benyane em se esumi wa wo mu ache kakra mm wa hie obi bi saada se wa mo tumi bi aboa no wanya sika no se after all de be mawie me nkọ ba bia biem se bia ahomaso ne sa edufuru pesem no obeka sentiment san nkoda ase me pa cho bebre even ya so yempo ebi tesi bebre even me kai na say ya obi ese ni misika se me san koye ma no me ntwa no Mr. Benyane na se bebre na se ebu na wo koso a na wo subscribe na wo like na wo share eno na beboa na se video betoma wanya bi ahwe ye twetwe nkomo efa abosomsom kwanyom fa so ye wo mu ndwuma ene se yampa se bosom no bi tirimu aden ebi suban no etese eno na ye twetwe nkomo na wo ka asem na mitwa oh yes me kai say na say ya obi ese ni misika free eyi Kumasi Oti Salaga okay but this time Kumasi oba yampo na moto ni moto no mpo nye moto anu yusu nenye enye oba say yambo ano na okwa obedi lotu o pese wonko di lotu na onu onfanya ajapade okoduru ya nche bia na wadi lotu ampanso na nanom abo ano wadi lotu watoka afoforo sika na mu oduru watoka afoforo they say moto dada na wode bae no wajai na obohwi ofri Salaga ediko Kumasi o se Salaga de say car business en shada ni ho nti woni Kumasi say okoye trotro na ebeboa no ampanso etumi no da so de na echi eboa no pa tumi no de na echi wasa atoka afoforo wase dan aya japade bebre. Oh yes, afe. Oh, nya afe o. Me say afe so. Okay. Afe wajai abososom no wa ni refi say. Aha na che say enye bosom no na abona refi. Ono ankasa ungratefulness. Che say ehia ase no oyare ye. Secondly, ne yere eyare ye. Bayare no Anjano, na yere so di anjano, nti watonka. First one, still, Ankosiaga. Waton second one, anye yi. Ewa waye den, ifie na wasino waye den. Osaton eno nso. Moto ni wanton nisi wo. So oja wa Salaga. Oja wa Salaga. Na okoko Kumasi na obotrotro na ya waya japade ni nyina chese ifie kura wa mbesi wo osi Kumasi na se hade aha nti chese ni bibia bekoso wo Kumasi wo no ma nti na japade nyina watonton ni nyina hwere no ena wasaba back to Salaga nti obi eka kire nse na Salaga no na adwo ba na awoye o se no obi anime se mitwika matoka afoforo nso ide ama obi se won yotrotro masifi nti adwomo no ekoso afi ni nyina no so enie medi ubeko bebi na ton sa niema no ehwe no mu ho aton ana se da na ya de still na da so yes da so wo yare no da so wo na nipa no se ode ne beko bebi na o makoye nhwehwemu oko ya pe asema okonfa no eka kire ne se anase obisani no eka kire ne se uru efi se wako bebi se o pese wo ye odefo oti hosa o se an okai se na oko bebi se o pese odi loto na onfanya ajapade ampa nso odi loto na odi ajapade o se odi nema bi baba betuaka o besa se wako tuaka o se de bi o se okay we na e wo se nka o ka se o de kokoda ase me boa na o se an na yentem na pesa nema no na fako afi abusia no eboa no mane penema no e ba abeda ase e na wasahye emukina wasahye eye na foforo te se o Kumasi awasan start ya o san abone bra afi na wahye abrabo no wahye ase foforo eti bosom no na ma saa kwan no to no ma saa de san firi ne nsa na me pa cho an bosom no betimi ama mpa cho
Mami shasi mfiri baby. Obi ba mo nchen a. Mo je ne de yi. Me pa cho sika. Sika ni akoko ene de kan. Sika no mpo enye charge mbia e be charge wo. Coin keke a wo de beto. Ye na nanom abele so asem na akan ya na ase ne. Ye na nanom mbra so. Ehye ase every coin. Aha, coin bi e na wo de ba beto. Eno mpo na endru influence ai. Aha, ye na nanom mbra so sika na wo de sampo ane kobo ni. And still cry and shada and yesike bia. Benu an se wo akoko. Fine. Because Emily be me no di nkomo. Wo ka kire me se. Mo na nanom amfa tumi na ama mo se mo mfa mpes kan yiye. Nti mo ye modwuma. Na no de tumi no ho se emfa mo anipa. Yes. Eye dan na so biba na se mo anje ne hwe na mo boa ne saa kwan so. Se ne wo kan die. Se ye kwanse se me die. Na se ne kura enye sika bia na mo. Ne kura still enye sika bia na eji. Adan na nipa no ko na ye yima na. Na mmom no na wonfa se yimra wonfa mamuma na abosom na yesan. Me pa cho nipa ya ade a osayeyi. Saa nso na etie wo abosonsomu. Bosonso ya ade a osayeyi. Enti na ye hwie nsa egu bosonso. Enti na ebi wo ho a ye de bese ena ye ho adwuma. Yes, ye de moja ena ye adwuma. Enti bosom na ya ade ama wo. Moja no wan san fa mra no. Ensa no wan san fa mra no. Nti ebe ye den. Etina ya no mu ani able no. Visa me kasi Yesu Kristo kura sa akwatafo ne ade na omko yo mu ama meda na se no kura no. Me ba chon ka me ya ka sa asem no mpo. Se Bible mo mpo se wo se nipa ya ade a o sa ye. Nti ye se enkro no mo wo hen. Mo wo hen. Se ba ko no na sa ba ye no se o wugidi age wo nkwa. Nye sa na Yesu ka ye. Nti sa na bosonso so etie. Mr. Banyane ne no adwetwe enkomo no ye wo balai ye somba ko a brofo kasa be kasa traditional religion emu mpanifo no ba ko na ye wona nchen a obiebie niema eni so ede kiren ye nye ne se sebi ye kire ne kira kwan se obi nko ho na onkonko pene mo a anase obi nko asode ba bi nkonko pene mo a emom no ye manipa ehu se ye som no ye de anase obi som ye de ne ya bibire mu de no bosonsom no ye wicked etesen wo ba mu a ehu anase etesen eno enama ye hwehwe nkomo no na me koso aka wo se wo be kwase ho no wa subscribe no wa like no wa share se be ya ye video beto ho a wo benya bi ahwe akasema kakra bi ne de adwumadie no e de aba awie. Okay, Mr. Banyane abosonsum enye hu dodo fi se yen ya ye wachire no ye hu mo se wo ko na moja bi kura kwa to the sense afedi achi se wo de moja na eba ebi kura aboa wa hyese no nka ne obaje wo bewie no se bi taade bi yese yese wo se ya ne achi se wo de wo maame moja aba achi se wo de wo babi moja aba ansa na abosonsum nye hu dodo Me pa cho enhyeda anye hu sa. Ehu na enhyeda anye hu sa. Enhyeda anye hu sa. Mo a moti enchen no. Mo a mo wo enchen no. Na mo hu sa hu. Bosonfo bia ne ho abaka fa wo maame moja mbra na sa fa wo ba moja mbra. Mr. Banyane. Me pa cho. Ya na mabisa wo se unti bi. Se yesi obi ya buwa ni wiye no o se bibi ha no nti ko fa wo ba chisi ku. Ai na sa nipa no onyo bosonsom ni. Ebia ne de ne sa ye different. Honhom foforo no. Honhom foforo no o di afri bibia ba. Na bosom de se o be shada ka se fa wo maame moja mbra fa wo ba moja mbra. Be wo ka wonye sika ho na be di. Onye sika enya wo ba na bedi enya wo yire na bedi enya wo nkola na bedi na yese fa wo ma membo jambra fa wo ba mo jambra nti onye sika na wo na bedi enhyeda anye hunsa enye hunsa mo amote nchen no ena hunsa enye hu ba ye de enye hu because adwuma na ye no eye nkokonko a mpanchi nko a enwen nko a adwuma ena ye eno ne moja amudi eno ne moja ankai wo se bosum bia akra no ye de ema no yes eni kwan se wodi nipa moja beba be ma bosom eno eye som foforo eno anka bosom hu nti abosonsum nye hu se ne aye ka enye hu sa obekwa bosom ho na obe buawo makofoforo makohu bosom no
drone be ka se process no etesen se ne okay wo kan odwan wo kan ponche wo kan akokọ every ban ne de odwan na eye every ban ne de akokọ na eye every ban ne de aponche ne de eye pepa cho abri ni abri bia ni ewo de beba no ni asema wo beka no eno a na bosom so be ya ama wo afi oyema wo so a ni ewo se wo de beba no eno a na ewo sam famra na embom ye de no se abusiafo etan wo ewo fie se wo watanfo edoso wo so oba ye beka che se fa kreman en famra because se your friend is saying chefo friend is saying me pacho nya kraman nipa okon wiram ekope enam obofo ekon wiram se kraman edi nechi aha nti se bosom no ekwa akoya adwuma mawa okwa akwachi watamfo na amawa kraman no ena okode kwa akwachi ena mom the secondly se obi wo ho a oni awo opawo aha opawo eno oba yesi odwan ena ede odwan so a ode beba no odwan fita because yemfa bibia enye nka odwan no ho aha ne opawo no odwan ena ede eno efri tete ye na nanom mbre so ene de yaka to ho but apart from that and I was a campaign, ni akokọ nso. Akokọ nso bre ben na nso mo use mo de akokọ na de. Akokọ de abreni abrebia. Oba na se woni akokọ kra yes, apamo se kofa kope akokọ bra. Oh, okay. Ai. Yes, apamo se kofa. Yes, apamo san wachi na kope akokọ bra because akokọ no na ye di behun se emusuo ewo wo ho anase emusuo eni wo ho. Okay. Ohun ye kronkron anase ohun enye kronkron, ohun ate anase ohun shadante. Aha, akụkọ no na edibe hu. Nti akụkọ no kra yekum na yewo sede akụkọ wo nsama o kire ye. Ebi ho ntafo ewo wabusiafo wabusiamu ebia odidi wo man ntafo ye de yesiesie ntafo odidi wo man ntafo odidi wo man ntafo ntafo wo fie nso de be den wadidi a wo man aha sa ya wo wonni sonsom no nte no wonnim ne yameka ewo mo se ntafo ete se bosom ntafo a ya wo won mu ya wo omo te se bosom sa oh yes ntafo ete se bosom nti oni omu ofie a eni se odidi ja won eni se odidi ja won ewo mu aye ewo mu a yesiesie ntafo se de yesiesie bosom no sa oh yes ntafo amuni won wokuru mu no yen ye oni omo ti fie no yese oni omo wokuru oni omo ti fie no yesiesie omo emre bi wo kodio baara kra ise ofra omo so omo ni hokra ye ase omo ofie ho no mo ise o de ko omo ho omo afiri mu no se wo ntafo no mu wu a omo kra so omo saman e wo ho musie won fie ho yesi won fie ho ene won tena te se bosom yes wow adentina ntafo te se bosom a omo ye de nkomo no beba na wi adentina omo te se abosom a yesi won fie ne yesom won wan ye sa nso so be na wo be se nka minim se nka ye wo ye de anka ni petuo na mo mo ko bosom ho a ye kire se na ye bibirim yesom na ntafo a omo fie de ntafo omo fie no ne nti a metse omo te se bosom no aden nyame e ma ntafo kwa okay eyen shira nti ye somu no e wose ye somu ntafo sese de ye som bosom yetena esisi om se bosom ena ono so a confirm akoko tuntum ena apanchi tuntum ena edisisi om mudisi abusiafo ye beto aso e wo part 2 no so midin ya ne Kofi Amojansa wo chamo bontutu me name Mr. Benyane na ye twetwen nkomo no ya ba ba bia efre ho balai ba bia ye di nkomo no aduro no wa kire akonfam tuntum akoko tuntum na aponchi tuntum sa ne ma ne de ntafo ho adwuma
ye dan ye ho na wakɔhwɛ part 2 no part 2 na ase no obɛkyerɛ kwan yɛ mfa so de sa adwumadi nyina ɛyɛ ɛde siesie ntafo ye ba ye beto aso midin ene Kofia Mogyansa Ochem Obontutu me ne Mr. Thomas Benyane ene twetwe nkɔmɔ na wo kwase ho na wa subscribe no wa like no wa share abia bia wanya bi ahwɛ yakram